Ebusiafo ha emergency Ghana TV eso enenso da fufu atwedi amponyankopon de acheyen medidi se bibia wo bia nyama ekosuye ede amana ebusiafo ene story amensa kan wo Lawson FM ye mami bi de nasem ababeda mafia na sem o de ba ya ne se ne ba ayera eninti no de ababeda Lawson FM se omomwa na ye hwehwe ne ba no emva emanenti ebusiafo ye nsem ne enko ne ekoti emusem emras ya na mami eya no akasa kese ama me wate me pacho ye ti we kwan so pacho de anopai de nya bone ye frame Christiana mo akwa adodo na frame abana me baba ya de Christaba Asante efiada no wa pie frifie besi sabri mahwehwe ne ba bia me hu no na me de abeda am se me de adesre de atumani se de be ya menya me bana obano osi e friend say Christaba Asante ade obesu 96.3 mensu oba Christabel we free fie try o hwehwe na wo no na wakoje police extract try okay ene mo me mfa nto so sebe ya obia behu se wakwa post for ho aban ho akoje aba se wo hwehwe wo ba no eno ne da so no Lawson Obani FM friend say 96.3 Christabel Asante fefe one da oso wawie de SS ana say SHS na oba no ni wo fie no sen na ni suban tie yo bia ompekasa oyedin ompenam fosem so pacho kasa kese mame ompekasa oyedin ompenam fosem so ompiepie obepia na okone papa pani nchen ejuso pacho oni oba ni wo fie ni sen na ni suban sitie oyedin ompekasa onye basabasa pacho Davi ohun so ompenada pacho Davi ohun so ompenada pacho Davi da bia wo fie pacho wo mfie sei afi no oko 18 afi no oko 18 pacho enti unsusu se e bia wakohye beema bi ho mentumi nkyere de se bia wakohye beema bi ho entia se wakohye beema bi ho nti o senso mentumi nkyere untimi nkyere oye virgin on say akra bi wa on ne tie otim say me be de on fa beema da on pe me masem on pe nyonko sei na oba ne siti e kire wo ba no na ye hu oba no fi se wo no ye oba meni no wo ne de ompie mentumi nka so oye virgin oko school ni mentumi nkyere de no oye wo school no oye border mentumi nkyere so wo school no wo fie de a meni ne da sore meni ne wo ho saa o free fie di saying pacho na ka ho 5 days 5 days ni na we free fee Mr. Omonfa ne picture no ento so mai say wakwa akwaje eye police extract ne de ye wo ho akwanya say ye hwehwe ababa wa fe unsusu se wo hye be ma bia dem eni egu ni tiri so de otimi say oba no wa bomodin ahwe ni yie ono na otoso say ana oba odikan omoye mienu on na eketwa ono na yeketwa wo Lawson FM na ya opie free fie anya ne papa ehonum na obekwa awokoye wo mpie owo JHS no e na omoma kwa na okọ ne papa ho okọ secondary school ni de onko ho krada omoma kwa bia mene ne wo fie ombie school so ana okọ enti se ususu se wo ba no wo mpie free fie wonne ne nkita ho die on se oba tan bia one ne ba wo nkita ho sai na ne oba ne nkita ho tie die ntia mama ni abra mi busa no so oye oba tan na one oba eni nkita ho yi a oye bibia wo de siewu enti wo ne oba ne nkita ho die na etesei meni no wo fie ndie ye di nkomo meni ni didi nkomo mi tunefo ye didi nkomo kan de bibi ha na o ka kire me na se komo bia ha ni bia o ka kire me mote henfa pacho ye ti atasuma so henfa pacho Roman asori dan eho na moti abusianfo ye hwehwe ababa wa fe a woda so yi se wani atwa ne so a baabi a wani atwa ne so bia na ne namfofo no omko school wunim bi mienu pa na minim omo nso me frɛ omo so omo hu na omo kra san frɛ me na oba no kuta phone pacho Davi
What is see one answer on Kutabi? Only phone. Now, my phone, what did you try a picture see? Where ni sister ba ko phone. Ma ono de mni nyina ne ono kra wo ketewa. Afi no ko 6 months into ono de ofie no majawa bai. Asemu. Ti be bia obeyi wo bia sembe na wo ka kire no. Mesre atiefu. Kasa kese why? Kasa kese atiefu nyina se wa wo behu me ba no mesre ma Lawson for asonti anase me number. Production line da so o number de production line no ene da so no eno nti wa wani atwa ababa we su bia number no da so mingu so ama picture na so ma me bo na waje so ama me number no da so na 0247 84 80 52 0247 84 80 52 production number no da so no ye hwehwe ababa wa fe o ma me di so ani areho se wo hwehwe ne ba be man so a ababa we ya be hye wo dem no enenum ebi wom se wo hye wo dem agya no no mrafie wate o me hwe o ma me anim ene nkura ne de ye hye da nsan wo muti bebresa o ma me ti ni suo enti mesrawo mi bia homa na tum se won okwa asori bay Methodist Roman na okwa school way Amas kasa kese mami Amas ni de wo bebia amakum ana okwa school akrai fefefe woni ne da so no abrantie se wafom wadada akrai ana wabehye wo da mu a ye pa wo chew ye bia homa na tum mesrawo wa hu akrai na wani atwa no so wohunu wo baabi ena yesra wo se frɛ baabi a wani atwa no so no fi se o maame di su na aba enti yesra wo na wa frɛ unhu na misro meme frɛ emeka baabi a unhu no fi se ababa we tuntum na ha kama menua ba se wo nso wo hye baabi na wo te yenka wo de bra beka kire mommy se mama me shaha frɛ mommy se me wa ha enti yesrew se de mo yema ye da e wo Lawson Afisem so no mo nyema yen fi se maame ni so no areho ye bia homa na to mo nso betimi afrɛ se wani atwa baba we so a na wabɔ moden ama yaso ate se wani atwa no so wodi ni baabi a wo ka se free me pa cho wo ba o TV no hwe ho free TV no ho maye why mentie TV no onso betimi afra ye ni abre ehwehwe ababa awa no odi ni baby akasa free me pa cho ye tie wo nka Lawson FM Yerihwe Christabel ma Lydia Bremu maye ma me da se na ade bi wo ho aya na areho eraba fefefe ya woda so ye besre ya hwefo ya hwefo ene atiefo ye fra ne Christabel mesramu a wayira ye enanum nie na afia ya na ahomete se ene ma ya no mo pese ye besre ma me no nchen yo chese wonyanya ne mpokua no ma ne sisi wo so kakra na chi no so mu odu kakra de a chese ompe fie tena adai oye bibia ne maame beka oye bibia ne maame behunu eni ti wawie school waboti fefefe maame si woni boy na so tira waboyi enya wu nti no boy o eno wa mo ama wobo ma wobi ye nu nti sese wabo ni ti awie no wode kwa kire ne ye besre ye mama no asemba moye mobo ankasa na ehu se no se sunsun bi na abewura wo mo se de na abewura wo mo mpe fie tena wo mo pa abonten free life na chese oya obi entu no fo ensa no wono ma obenom akohwie no wo ba obebo bibi se enakra de se sinini ho afia se sinini ho enka first o ri oni ho ahwan obehwe kwakoto na se so enenkoda ne ntise tete yen penso ani esura de fere ya maame nom esuro ya maame nom etimi tu free fie afia je kwaso kakra na menwie why okay Odini baby I'll say free. Oh,
TV no Mr. no low TV na nasa o radio no ye guso ahwe Christabel eno nti wahu na wabɔ modern ame yehu baabi a ɔwɔ Christabel baabi a wo hye bia so na wapie aba fisa wo maame ehwehwɛ wo maame ehwehwɛ why yesra wani die mu baabi a wo hye bia pie bra Mr. production number no enda TV no so emfama yen fisa course na omo free na omo tie omo hu odi ni baabi a wo ka se free. Hello. Me pacho ye tie o wahu Christabel. Good morning. Mejo so mame. Me pacho mani de kan sembi. Aya won mon correct my akra no wayera ene nipa boni sama bawi ase. E bia na enye be manche me ba wo 26 years oni mpna. Enti e bia na obi na e de. Pacho ye si wahu Christabel ye da se ene wadwe nkyere. Ebusiafo eyawe hosem se obewo abofra na wahwe no amane VSHS na sisi anu nim se oba ne be ye adwuma na nso wenya kakra edi akọwa no na ene utu weni ehwe benkum anase nifa uhu baabi a oba no ewo ntebusiafo yesre yemmoa na yentimi ehu baabi a ye maami bayi ewo ni foni ena ye de atu screen no se nti obi bia moa ni yentimi ehu abofra obetimi so afa production line so hu abofra no ewo baabi a obetimi so afa production line ntebusiafo yesre yedi nyamedi nsremo yemmoa na yenhwehwe abofra ebusiafo ha ena medi mo ebesihye no so be subscribe na wa like na wa japu comment no so ewo comment section no ase catch mami esi enesem eni medi yebesa nso edi hyemu ewo fidem ha se nso ebusiafo